I'm a say one some free so soon yeah market ya po any party am I Bichim wa fidi ene to Sompa FM and TV nebema weni jie ene akati Apam nebema weni jio sabra boy mo dadwini bi natural suna udi ewnya nebema weni jie akati Apam so kamu ema akati Apam wa fidi ene to Sompa FM and TV why Yasim Sompa mani jeni akati Apana unu warada Sompa de asitine imunu ema akati Ye no mai munsam Kodie munsam jina ne kasebo Bijisam ni jasu sem jina Sompa de Apam Sompa FM ema akati Apam Sompa TV MNG Sompa TV MNG Oh, wisdom ni mitie Sompa FM he Sompa TV Apam the Shimama hot bite. I saw a Nayanu dear Shebrana song. So my gun and someone would draw ya no. A ya pensa muna fei. Dear the candy edition, ya was so mine ya shot here. Na a fame penny for one my yacha one margin basono. And na a brave do so, sa ya the baba some wire trinity. So hot bite, Cassiabo. Na Cassiabo to a more copim said non son a bebo. Na afeya sore enkonyaso anan somewhere de bana ye hwegalam se mu ensense mu Apam Dadaa na penso bro na kane mampanyi na don ko akufo do wote akonyaso se mampanyi no hyase etwe abade si so hyase se o magana yenso wanso wa yakwa bretuo ayasei na nkame se na ni pabonfo no ababa from magana nti o man no ya galam se awodro bi no a enani pa bi no tuo no wo mo de ende wo mo ntu no kwa pa so Wamu buapa essay wa mine yensuo ma yakwa bretuo kura no a yese ye gya to ma dachi nchiri ma ba beto no ne nyina no won ma se no enam so nti no kane ma panyin na danko akufo do ahyase epaw empanyifo binum ya na asrafo dom ene aposifo aka ho se won ba na fe won ma bom pempe e wo ma Ghana yensu wansu wa ne yakwa bretuo so no watu ase na asade ne ba yo kura no ewi a kire na Ghana fo binum obosobo sa ase aban no Operation Vanguard ne one more tete ya ne ade no saafo no kura adwuma one more ye no enhyeda enhwani ewi akire na asrafo ne aposifo bi mu a ya pa wo mo se won mo nkoye nsuwa so ya kwa ebretuo no mo nkoye se galamse a akoso won nyina na to betimi atwa no na saafo no atwa wo mo kwagigi sika ari free galamse se no won mo bewi akire na se galamse no na edaso ekoso adedemu a no ma Ghana fempem ne aduonu nan yakoto waba ma Apam Dadaa na danko akufo to wo fra akonyaso ma abansesan ba ye a andisi aban na abatena akonyaso na ene mpanyefo se de jawane de aso awonti mampanye ye rajonjoma ni ma ba ye nsoso wano so atwantoma de ase ne bo Wadinsi akantama wiabo de aguzo sa galamse no sene nanan mahemfo asofo awodo ne mpanyifo mo ka biewom wo mo nyina do won mano atomo na Ghanafo yenso ye yasa yempe ewo saban no wo mo yetu ase kura sanse yensu osei adane tin ne ade na se won akwakohia se wono so hwe na wo ye bideboa ena no Ghanafo hunu se wo pa onipa dom bia na wo ma won mo ntete se won beko ma Ghana yensu wansu awodo so no akwakwo bom pempa wa se Ghanafo binumu a
Sabio wɔn de adwen bɔne adidi wɔn tirim sa atadwe wɔn mpɛ Ghana yie no mabɔ nyame apɛ 20 wɔn boa pa wɔn nsura temu da pɛ so sɛ ɔman Ghana yie yɛ no saafo no nyinaa yɛbɛkye wɔn de wɔn gyina mmara no na mmara atumi ne wɔn modie na ɛna wo bawram wɔ asante mantamu a ampanyimfoɔ kwakɔyɛ dwumadi asonko bi wɔ hɔ kraa na saa na moto ya wɔn moto na homache na wɔn mo hyɛseɛ ya wɔn bɔ mpempa bɛpem sɛsɛ ya yɛ kasa yi na ɛna yi antie ya yɛnsa ka kyerɛ sɛ wɔn makɔ kyerɛ China fo binom ya Ghana fo binom ka ho ya kyerɛkyerɛ kwan achira China fo yi kwan wɔ yɛkɔ ebretuo ne nsuwansuam ama ɛnɛyi wɔn makɔ kyerɛ saafo no sɛ bra wɔn mokɔ yɛ no na sɛ wɔn machi wɔn pa sɛ nka ne tete cameraman ya wɔtwa picture ready go ɛna wɔn mutu gara ɛna yakɔdoa wɔn nyinaa na ewi akyire no excavators awodoɔ akyɛ sɛ egu kwa ebretuo nim ɛna wɔn man ne nsuwansuo nim a wɔn mudi tuo no maako dum yɛnsa ɛno nso mpanyinfoɔ asɔmu a wɔn wasa saafo ya kyerɛ wɔn mu yi emra betumi ɛne wɔn modie na yakɔ wɔn no so yama ne bɔni asɛm yi na wɔdi akyire fitia no pa no abɛpem sɛsɛ ba wɔ bɛdu ɛwɔ hɔ no a wɔbabɔ yɛ mu enkyemu ba ma joy na yi so Akosua na kuma se bɔkɔ deɛ Akosua ɛyɛ bɔkɔ so anya bɔkɔ sa sɛne wadi kan Canada no asɛm a yɛate yɛbɛyɛ dɛn na kuma ase atumi ayɛ bɔkɔ bawa boye mu akwaba ne sai wen wo mu yusu tactics bayi a ema nipa mako China fo bi no mo ka ho na fe excavators dumiensa yatumi a kyere wasante mantamu yi Akosua ma me na wase na minti atiefu a wotie hot bites enwumbre na memfo mutufa emra asante mantamu mano ene adanse tewba bi na adanse tewba bi ewo adanse asokwa mansinima wasante mantamu ɛhɔ ɛna mede wadwiri na sɛ ne nyina yinim dada sɛ Ghana man panyin dada His Excellency ɛyɛ Nana Adodankwa Akufo-Addo eso aiso asenka Ghana mso obetu aseɛ wanya ɔyɛ ya ankwa nkosi ada ɛna man panyin ɔtesoe John Dramani Mahama ɛbaaye ɔno so asua ntɔkwa kɛseɛ ɛwɔ so sɛ ɛkwan bia so no Ghana mse no ombetu aseɛ na me no kasɛi no ɛyɛ Ashanti Regional Task Force a ɛyɛ Tai John Kwabena Jabari edano no me no ka say o ma no ene adanse eye tuba bi Sompa FM. Hello bawa bawa be do timenka okowa China fuyi a o mani nketenkete a o motete ntokuro mu se bibi me no ka say no o ma se asase pa e wo tuba bi ho a Akosua akwa ya horo usem ye pa na eno danchen ya se ni nyina ya Canada no Ghana mse no de ekon no enye nipa ba akopekon sisi ano me di o machi no omkwa makun sampa sa ekon no de nipa ba akope entumi nko ezan se Ghana fo na bi edi mu kese pa na bra eye Captain Retired John Kwabena Jabari edi akire na omkoduru eye adanse te wo ba bi omkoduru ho no Akosua meka se omko en excavators akuma ko 13 excavators makuma ko 13 na esi eye Ghana mamu nkaka ne asante mantamu a omo se kwa ebretum ewo tuba bi a me no ka se koko etesetie ni omo adwini na gu a o gram se na Chairman Jabari hu yo se na we die ebe de ni agi asem we ma na kosa ene omo keka omo ho China fo mani mpempe o match wo mu nyina Ghana fo so eka ho no o match wo mu na excavators makoma ko 13 so me no ka say o ma sizi a me no ka say o mo be pon ho poma sibro ekwan o be fast metumi e de eye excavators ni nyina akwa kosi eye RCC na o ma pe kwan a o mo ne sa nkofo a nipa bonisem a empo mutirimu de o ma ayo na fe RCC sem no omo no mbedi sani sitie na Akosua mamenka se enya honko an se wunya tisi adanse ne mpotemu a galamse ne de koso papa galamse na ba be haw kase nti Akosua se ubisa pa dia Chairman Jabari ne dom ekwan a omo fa so nie se obi na yi omo aso kire se ase akuyafo ewo ho no omu koko ahodo a efiri ho ba no na nse ehun akwa de kakra omu hu adekro sana China fuyi omu disikane na da na omu de abeda da akuyafo ntina Akosua da bia ye kase nka akuyafo a omu dua kokoo de nka wose da bia omu di peche so omu ani di peche ya
obi di sika kuma bi ba ola beda mo na oma ba beje oma sato no no mo de akwa kutu gam se ebi na ye hunu ne ya enne de nipa bonefo yi yankopo yi omo to ahaban a si am no ka se jamaja ba ne dom omo akwa excavators makoma ku 13 e bi afri eye adanse to ba bi nti Akosua ebre mu de ne e kan se chairman de o se captain de o se onya na adwen se ekun obekun awie sisi a o se ombebo modern kwan bia aso sen na lam se no omu betu ase fi kofi na bra omu yesa operation ni nyina no Akosua mepese nkoman ni ndi ye no nke ye betie kakra ye wi ana ya to aso o kan sempi no a kire ye ba mpesi ye tie nsam ne kakra ye wi ya na chese ya to an nkoman a oni ye di ye no so Chinese na no site no so yetima so ayeden achina ka ho bi nti se be meka se operations aye no this one make maka se yetima 100% operations aye conduct so far I think yetima chibe 13 excavators so far I did be a kukumase that can be train free as there so there akukumase so yetima 13 excavators and net dear who say operations it have vary na first about daytime they say I check it 9 time and chebe chasa ko enyumre tene call say enyumre they say call it michi almost all the people on one site on ma ya prend your mind your kukumase or prosecute your kumase on. In fact, today's operation has been a massive success. Caution to the miners, and say most of the time, no, say be bano. And yan yet mbaho ye krofu na ne beden e ma complaints no to one na kroma na frɛ so mu tu galamsi wa so mu say kuku ko be e ko ne ya apart from nsu a omo say ne koku a omo twagu form a omo say no honom me ka kire o e ya se fem wan kasa mo ko hu koku omo twagu form a omo say ne nti se be no amanfo na na information beden e be yes operations no nti se e da o mas so ma gia tum so e o say stopping this galamsi menace and so every time we say yanka say microphone mining, but we want responsible mining away from water bodies, away from farms, properly licensed and doing the mining. Tisana anything. Mako site sabi mako no more reclamation e wo your responsible miners are yanchubia. But if you are doing irresponsible, who say farm, who say enyoma endie e de mrani bede e bedu. Tebremu de Akosua we eye kokobo o tonkra amo bibia captain reta o tonkra amo bibia se ba bia wo bia Ghana ni o ye China ni o eno na osore ya na no adanse te uba bi na wakwa akopie nti ba bia obia wo bia no ye nkra no to amo bibia se wadi China fu anim amo makoje koko asase ebi koko nagu u di galamse e wo nsuo ho a eno o tonkra Akosua asamba ko kan ye yam depa ne se o se onye na dwen se asante kwantem hanko ana obeko ntokwa no da bi a wo bia se wo western wo eastern ba bia wo bia no Captain retired John Jabari wa kase ofri asante kwantem a na ni be kire ba bi ufro na wa bo modern se John Dramani Mahama o ye Ghana man panyin no so kwa wesu ai wo galamse so no omo beko na omatu ase na Ghana China for so a Ghana for di du omanim no so wache omu nyina no do omako ba bia omu firi baaye na Ghana enya na yaresa e kwan sonko so nti Akosua se obi ya ene Captain retired John Kwabena Jabari ebra odi ne dom nanim e ma omukoye eye surprise visits ewo me kan say eye adanse te oba bi no excavators mako 13 na omatumi ade a omache Ghana fo ne China fo bi e de aka ho a me no ka say no sisi a ababeye anigesem me de me ka say ababeye anigesem pa isan say we so antokwa no so obeko akwa kusi awieye na anti bawo na chose we no anso ha yayi wo mu fitina efiri wo kira na de kyen so kro no so mbasa atwa so Akosua sani medical aka no enya de se eye captain retired ntokwa no omo ku ne ya ena omatumi achi excavators 13 no ekina omujinam na o ka se o to nkra ma obi a we na nya santemantem hanko afo na enya hu we no eye
mantem ahodo a wagana fa na ba bia omo bo awura wesan so omo ba no pabne so na osan so etufo se na osan abokokọ se Ghana fo a omo di China fo ani mo ye galamse no Ghana asase so ni Ghana nsuo ho ese no so eno so wato omo kra ye China ni no a wo Ghana ni no a wudi nanim adi wura kwa ebretu ma no kotu ya asase no ekose nsuo no won so ye beche ubi nti ye bo China ni na ma na ko no krom no na won so emre wo Ghana no eno edi na abawa yan show China fo no a wo mo kokko hu wo mo se wo mo sa galamse site ho no anyambia wotumi hu wo mu na wo mo dodo nso yesei Akosua meka se China fo no mu dos ni ye na ebi mo enya akwa adwane ye bai panyinu anu odi animu ne de captain retire ene ne dom etumi so onimu ena afa Ghana fo bi nso eka ho no nso eno nso omo sa so onimu na sa ansasa no ale go akwa mo san ye baye a ye betumi a kira de hye ya wo mo asantemantem a wo mutu galanya sa na Akosua nya asantemantem nko a enya asantemantem nko a osi wo furi ha ba bia obebo awura onu de osi wo so antokwa no na waba ne pab no so se ebi mu na ntumi yanko a onu de obeko akwa ko intu ofri asantemantem a obeko ba bia inti ba bia obi a wo bia oye bi no wato omo nkra se omo ntwe omo hu firi sa nipa bonesem no eho bawa Akosua na fa wani edi a kire fa maye na yenhwe de betumi apia firi mu abaye nim sa sane wahya ase nei na wawurawura santemantem sanse wokasa mu kura no kire se enia won mo nko ana be so na yenhwe kwakuafo no so won mo gye asem yesai sanse yakan yate se bi mu kokko nso won mo twane nyina to agu akuafo na won mo mpotam ho no won so asem mu sei Akosua adanse te wo ba bi akuafo de meka se ebi mu te asem no omani age ebi mu nso te ye no omora ahwesa sen omo a omani age ne se omahunu se China fo no nsuo ne nsase e wo ho omo nso a omo awra aho ne de chese izia no sika e wo se omunya no omunya na nsu ni nyina mu no ne omo ka ne se galamse ne de tem wonti Captain retired John Jabari na namonu a watu no akuafo e wo so tanachi omo tanachi pa se sa akuna wasu ano omo nbebo mu ako na omotua galamse no ase afrim potem ho isa se okoko no omo nsa ase essay na abro amukoko dru ye no anya bia wode woni hu kokko dodo a won mo twa aguo wode woni bubu betimi aye asase yantam no okese ne betimi aye se ya na we asase kuma bi ana won ma fo mu didi sa adwuma no hello bawa wotemenka jina ye ni yeni nkomo aha na me pesa me bisa se abra mokokodru yere sanse video ayahunu no yehunu se asase dawo kakraka ana excavators no enum se ye wode wani bubu asase no a ebeye be sei Akosua sisia muda hode ye nyina ye tie sompa Akosua wotemenka mo afede mete wonka na wotemenka ye mete wonka pa na ne wo bisa no asase a excavators dumiensa 13 ne yesizi wo so de Akosua menu mienu be dia dance se enya asase ketwa o asase nyantam a eda ho a yese o madwi kokko ni nyina agu a o mudi galamse asase asase kase pa a o madwi agu a o mudie ene ni o mudi no so enye se asase kase so o mudi bi wo nsuo ho na o mudi bi wo asase kase so ne se ho de o makugura wan kasa se galamse no wan kasa no mo beye wo na yede abasbo kase pa no de eye captain retired John Jabari ne yede be ma no isa so ne dom kukuo mo adwuma mo ye ne kama no matumi akwache sankofo ne de o ma ya de pa yo abawa mayafa wonsi wai na yenhwa de arusua wai ayama ne boni bawa bedu ana yana ne kasa na yakwa ma no so na yana small scale miners association general secretary akwa kwatwetwe enkomo Yero Godwin ama awapanye kasa mu adwo Sompa so nie yo medio so menu aba
na small scale form ho ye de Obia ho ye nkopado aseda enkanyame awade wadaroma bo opruma numre ye boko anumre yi yafra wo a na sa galamse ho nkoma na ye ba be de nim se small scale miners de mo frika sa ye sa galamse e wo se etu ase na afa wo mo a wo mo akasa tumi ekita tumi krata ye ode ye adwuma na won mo ye ne frenchim ya anse ye nso ne ye kwa ebretu mo frika sa ho nyene ena no kora hu se mo akora mo te ho tax force ha na wo mo nam ehwe sa de hye bia wo mo se ye nsuo no ye betumi atu ase na ena santamantemu ya to se empanyimfo to anamon amenei China fo a yakwa akwakyere wo mo ene Ghana fo bi mu a wo mo na leading China fo no ko ye nsuo ene yakwa ebretuo ni mu nya asem keto ma excavators ma akoma ko 13 ane yakwa akwakyere asemi small scale miners muso musai yo ye dika meti etifo nyina send the candidate no ohwa yedwuma ye small scale edwuma branded rugby and nipa bebre abefra omo ye illegal mining dodo na feel say eno na small scale mining nanso entisa na ukimwa your last scale companies omo get prospecting lease ebi kra no etwetwa mu nsa ase ama nkrofo nketenkete wo mreko mrama ho kwan betumi aka say 60 to 70% of illegal mining activities ni nyina no e cost was a nsa ase no so na so de bia no ye ka illegal mining na ni ye de abefra ye see illegal small scale mining mi wa dodo na e happen wo large scale concessions mu ni etosu mienu forest ye forest ye reserve no ye mas small scale ni bia to me krata asonko ye dwuma wo omo ko ye dwuma wo mu ya matu me krata ye large scale companies nko if you say mremu no mo small scale for unique capacity ye de be ye dwuma wo forest reserve and this forest reserve yi nyina so no e wo large scale for nsem na nsen uhwe company ya abanzi wa gene krata efi ni nsem ya akunta mining and just small scale mining na so dodo na se bibisi wo ho a near small scale mining. Enti we na me person chere. Ese se ka illegal mining, illegal mining. Enye illegal small scale mining. Na Ghana fo nyina. Enti asesa. Hello. Na chasa we na chere sa kwaba na se yakwakyere wo bia. Emu nkyerɛkyerɛ mu no ye de baba fare mo sa asere ye mo na mo kwaye ye nanso mo nim ho hwe. Mo de ne small scale miners. Yes, small scale mining, illegal mining there. Illegal mining to me, take on large scale mining. I didn't know the coachy in Crawford. I see a casa kunta mining. Juma forest. Muyanka say illegal large scale mining. Now, so to I see illegal small scale mining. And just essentially, no one in Crawford almost senior man near to me addressing accordingly. Now, I buy and the Dika what be a friend good board. Good board do shimwa the buta epa and say beboa na regulate the gold buying sector na do one friend of downstream operations na ushima aban no etun safre yen small scale miners bullion exporters and chamber of mines any other stakeholders be regulators the Ministry of Finance ni from the president office amayet team nkrata amayet de hwe senior gold ebe ni nyina ka ho ebeboa na gold ebe tono ama Ghana seed no afa ne ntuma pa efra yen sha simple no hwe mu a say gold ayetono ye use Bank of Ghana rate first no nanka black market rate ne use eno so ma pressure no beto seed ni super. But see, Yasha see, Enche, Yebehu says, any year, a beboa may see again a lot of Ahondea, a beboa may Huahi or mine, and Tianusu Adia, a binding Atuja. Nasa good buying, so you're afraid to be traceability. And if on a good Nifiba, why they mining? Quite ben and Nipane mining for. And our communities are mining 18 minutes. In fact, so they ben pano munya, Ninano. Traceability ni idea good board any small scale miners ya can boom any other stakeholders ni ahwe say good a ye dey battle e hin fa na be fi na sa
nsonsobone e wo hu a emma amanoni LBM for enter your good e betumi aye na yetumi ato na no nso e di mfidie na de ade nso beba na de aboa small scale miners no by illegal mining ya hwe ne say areas bi wo ho a you used to say soldier for e de chesi ni ameka de bia ne say illegal mining ni de aye galanze adwuma e full time oh I say bio Kofi Kenyatta kan say full time devil now so we part time Christian untumi nye de ene nenko sana galanze ni ti enti Ghana for dodo a fi say the soldier for ba na ya solve galanze enti aban atwem previously ni even the current government omo nyina omo ba no the soldier for aba soldier for no so be adwuma e dia 2 3 4 days 2 weeks no mo fi be mia amu adwuma ofi wa what next enti ese hu say ade na full time dia ese making sure say you best check the system out e beboa almost every day you to make kwatia galamsey enu ye number 1 yenyina ye tie Sompa we share the grassroots area na say local level na district chief executive say Apam so mo ye edwuma no e so mo timi di omo na sifo because omo na mo ye head of security e wo na on to be can change at your district no nkrofo illegal mining utu ka atwem de bia o se mehu enti aban e so share sa district chief executives no through what we call the district mining committees no mo tu yo medwuma yi so who district now to me hwe de bia no making sure say ade na illegal mining no obe branders branders district chief executive and say municipal executive chief executive sir omo sa areas nyina and say show when to mean ya esa by nudi if you are the head of security na security si nyina show as na to mean yes adwuma ne dia na say dem bi no officer and the regional office regional ministers are all these MMDCs na dia nyina show mo asem so also say me regional minister the be a minister mining be small scale or large scale mining and say me making sure say major report from the district chief executives at the various level monthly what they are doing then no mo ya fa ho Sompa FM no to me achieve and no challenges into am to me achieve no about regional ministers no mo nyina kan bom no ma hwe kwan pa e be fa enti okunu be a continuous oko say anya sa na e be fa ne say national problem and national challenge ni afa nkrofo fi nkran no mo aba soldier for no mo aba eduma no mo kwa district no enim so mo de nka nkrofo bi de fi nkran no mo beko enti ye de ye be hwe ya ene sa ye to so bi ozu chamfan fo no mo gu nsuo so no machines na ye de ye chamfan ye ye engines ye import fi China 98% of that machines na beba dudu na eni apse amanfo de si boat o mo build so no mo de hunu nsuo enti esa ban restricted importation say who the backroom ha any company mienu we na betumi de aba or the bar just say who license odi be ye adwuma eni nsuo so ana ba fa zo ne de amount na odi aye wo adwuma enye senia obi atumi de ba misu ko wa say kropo uko baby to say shops e wo ho eburu 100 ni 200 obi a wa chamfan oni bi kura nye 100 200 and to the multiplier one area the chamfan go over say 2000 say 3000 I see it to be branders ye branders ya no so be boa na to me aye enti nyama be bri wo ho I see ye task force say na say ye task force Ashanti region ye ni ye Ashanti regional ye command ye Ekabumi any task force ye tumi ko yi chamfan fo egu nsuo so dodo na se ye tumi collaborate ni e sustainia e be boy ba nia me pacho ni say politics at the grassroots is a challenge to the fight against illegal mining. Ye kochi obi go say party chairman be say ade ne young friend and say e be think for meanwhile as the party chairman you are also part say we NDC ni we NPP ni be a part of the fight if say ensure say na nkrofo ntube nye nsuo water nkrofo nye nsuo anoma ni nyina be ko aba be point ya oman no
Now some pii no district politics what district level ni constituency level no. In fact, a creative problem pa na say so hwe wo TV so a party chairman bi kra ni soja for the ko say adentin no mobile area. Now so there may be sense adentin as party chairman ni nkrofo so wo no amma omo ye adwuma mu nye ni yie no omo bebo om kokko no ma amma omo adwuma mu ye no omo asesa no ma ye ni yie wa nye sa na ban asuma say yemra ni me okun about it adentin no stop abai enti ese sa afu nyina de omo hujim na ye to be boa ye brenasi na you know God really na so kwan obefa so no aye kwan pa obefa so di aye enu na ebeboa na o man ni nyina no ye nya ho mfaso bebrebe you na you hwe ni say ye nem sa galam say kun anya nne ana aban no soy say obetu ase mokora mo de monim dia kɔ sɛ na wo ka no sɛ mo ne aban no wahia bra no ahwɛ ekwanpa ombefa so ombetimi ahwɛ na ya tu sa galam say yase na so ne nei ɛda so kɔ so challenge no ankasa ye dia yi sɛ mokɔ a enhyehyɛ ne nneɔma a mo de begu akɔn mo sanka aban no so betumi ahwɛ so na wayɛ no ɛno na wonyɛ ne saa ana wo mo no ankasa na aban no de wo mokɔ ground so no wo mom na problem ni free wo mu factors in the bebrebe if say one say I good price cost so pa baby anka utu a first enye profitable no e cost ro enti obi asori a oso okutu bi enti amani pa ekomu no ye dodo mabu no nso do bibi e fe no rural job opportunities no ebi ni ho enti omo so no mo de omo hu akwakoje galamsey no na nhihye nso a ye de ba no dodo na ye follow the true and then she be on so I can't be no so yenya so and the issue of political will no see a shemukena a tell be a beka den na so ya kono obo say say American no at the grassroots politics no na ha and obi nso opposition na government a woman na obo say opposition no she share government be ade beba no ono so beka be fufuro we ka say see a chiom no we beka say there be see a chiom see a yom entina ni nyina no two parties a major parties all man no obi our different agenda na say ideology based on baby or so opposition is different or government is so different but say nyina to make both parties ni kabom ye hu say this is a project Ghana ni ye hwede say since you say kwaye say ye kwan ni nyama nyina say ya wo aban na kasa no e be din ama o say obetumi aye ama nyama ama Ghana for ho adwo. Enti whether you are in opposition and now say who in government no I see who say illegal mining no a threat to all of us. Enti as say the politics ebem see to me say na me if you ha ebebo apa ama okono ye to me ama na abafom yo na mama sanso fa nwrowe mu ye ta hunu bi na kura wo video ahodo a ye wo Facebook na fa YouTube no a ye wonu se excavators ahodo pi no ohodo ma wo mo pagya na wo mo de asom tax force ebe kɔ ground so no ana na kura no mako 13 ana yakɔ akɔkyere Ghana nso yesi ehia machines ebetumi de aye adwuma mo na ma ben wo saa efoma gudie ni tuo ene ho ade excavators no ankasa na ya na mpanyimfo agye no ekwa be so pa na wo senko mo de fa uhwe se bibia ye bia ye omra wo uhwe Minerals and Mining Act na amendment na 995 na ekye kwan a equipment a amanfo de illegal mining no ye be fa so kwan ye be fa so na yaje andro say yen ship machine bia because say president His Excellency John Dramani Mahama eka say mo bia anko ship machine na so yen retrieve machine ye will use it bebre usha esi say uko two machine ifidi ye illegal mining esi etimi de ye twifi baby e wo near the police station enti e wo ho a after 60 days no be go through na court ama order na afi aban no abedi aban sem na ni opeso de no watumi de aye enti hihye wo ho hwɛ de sɛ American na 995 of the Minerals and Mining as amended na mo ye na kyerɛ saa ne amanyina nipa a ɔyɛ legal mining krakran yɛ ne befa so enti me de be stress insese ye be shi machine cross ohia
Oshivia and Usuno, baby, I want environmental challenges, baby. Oh, and I said about Nania, a soldier for Bambo for can say. On back on Abia illegal miners, the Etunia maybe a machine into or move person to the choir. And yet the Omu to be in Fanco, and T. Dudwana Bessan back. Normally, sir, component national if you no mass and the aquarium. And out of that frustration, and a moment, yes, sir. By yet, dear, here can say small scale miners, you know, Munaka boom in the commission. Machine, the parts be on Mupa, the baby, eventually in a boom near the above. Eventually to be the above, near the machine if you. Near the Akosua Kodie. Machine beyond so one. And was serial number one, and registration one. See, I perceive Domus Connie, machine, a one. Never to me. And see, idea I can say a shiny who would an offer serial number and no fair importation. Ubum said the panel, now address me. Sadly, panel, they are coaching, what you did, you know, then a call. So the higher crown would be feed and yet illegal men and so do feed. Not the necessary things, oh, Mranichessy at the end. Yes, I depend. The iron. But see, young go through near and farm running near Jumadia. You can fight illegality with an illegality. And Kabum necessary a Kabum the F. quite fire before. But see to me, 8 minus no, yes, mostly minus no. I buy first some of the strategies now you use. Not other stakeholders in Kabuma. Meanwhile, you get me a brand as a part. It's a mining IAS with the good board I established. Yenim says a good that you produce woman with free small scale. See to me, Boabo, no ye near to me export to near forex. 3-4 months, you bet me to see the Nusukra by dear 2 city. And also bar a beboapa. And he small scale no, and now mine no, and who won't for so more mine. Now, so I don't soon say mining into Yensa baby, as they say, Sabuta Fatch, I could cook up a sock to from any good. Well, you're doing that, sir, as he and she any year. And I go the Juman Susuno, and no Biaka can bet to me. Obifis on yes, excavator, no could baby, no 2 or 2 ya no or washing. Or wash ya, on ya near my SSC, a friend civil works, sir, needs you crab by him from the Beguna the Adeno. Illegal men is Omunio, and Tianoa on ya excavator, or 2 from there, while washing, no, I say you there. You ain't any sick, you ain't Johnny, if you are now a country bribe. Send you be bar, the sick or no, what you idea police phobia, which you have been phobia. Now Ugusu SNM. You and Sompa Kabuma. You to make what here, say illegal many activities. Amiro Gordon me Jawa Mwako na the fight against Galamsey no small scale miners much Mohokakra and Ambako Swedgenim. Oh, ye dream if say ye dinner say a basia send Americano, or be about say a small scale for. And Gusu initially no time yes, sir, a buying it to the near man. Now, Ushimwa, says the illegal man is a big person better. And the Akati task was the Omuncho Muni entry because security issues named to me whom penny for. Near Shaquan penny for per se, the 4 corner for the Indian collaborating here. They say the near my clay and see a baby dear, a baby, a power. Sector if say ye nama yenim system no yenim kwan be fa so a ye be boa na e nansia association ya to drones ni ne ma ye flyer be hu ba bia ne ma ekoso ni ya letting page for ne akambo ni nyina ye tumi akwa moko na aye ban no ko a emre se ne ameka no enye okwo a emre nipa omo ye dedicated so mo ba be boa mo ba kwa ye nansia ban train Blue River Guard so say Blue River Monsu Beboa. The Messer by say, so many can be more non funny. If say previous government also ye water guards, he say, ya, my ma, ye could be a no my minister that they are doing in Akoi. Now, so ye won't do more ye. Yes, mostly for none ye didn't show to and ye do market twice. He can't show a dear man. Members they contribute to our could do baby no more say. Sika ye contributing to Suno. Yen to me continue and contribute to sir. If said the body, no money in answer, I say, yen to me contribute to you. But say, I buy a river gas now. And saying she share and saying, you can see back on your wire, your children say, Umu, Yamamu boot, Yamamu chainsaw, Yamamu towing way, I bet you me a tree in reality, you may see now. If said you want to send it and yet send you who and yes, I let it.
uko ye no wanya kade papa na ne a obewi o mba hichamfa ne nyina wonsuo no so wo hichamfa no so wonsuo no so no any boat ne nyina wonsuo no so illegal boat ne nyina dredges ne nyina nso so na de ne ka nsuo no mu oye ne nyina nso ka nsuo no enti to de bi auto be 100 imagine say 100 nyina ya say no oye ne nyina sa ko nsuo so nya toyin car bi ana say toyin ya wo de atwetwe ne nyina na wo di gas na de ade atwetwe ne nyina no mo yie fi nsuo no to de bi ba bi o mo kra no access to enye easy and this also twi boat this are the back baby of ubetumi aye no wetwa saade and yes ban ehwe ne nyina kan ebom although ye the river gas na boat blue river gas na ba kwan be no mbe operationalize o meduma with the experience aye wo grounds ne yesu ya kire o ne no aka bom ne aye ba ye nya aka de amama ebe tse na no die ni ebe tse na no die ni bi you go do ne da se no bre no da ja wanyama nyame sure wate e da si awusiani na twetwe nkomo yi aye small scale miners association panyepa ya ochocho de ma won mo sane be ya da chi wo mu hia wo mo sabetumi aka ye rogodwen ama ene ete se oni ye ebo nkomo yi ya to akase ebo no eso tie sompa so se no nsia nipa na ma ne bo ye fidie mu ha de abo ensamo nkran a ye de to aso na ye de abrɛ no bi ene se Mampanin John Dramani Mahama edi atudwa say July 1st yanke hunu say Republic Day no a day of prayer. Asante mantemu aposifo anso ebo amane yesa nyina hina sam no wasi ye no e wosan hwehwemu mapa etimi koso. Pani a wo betua asra adom na no mampani edi akofana hye wo nsema ma wasai. Sanso ana ene wade aba se mebosom de dikan eya fofida. Someha na someha amanyoku Kofia Palu na dano. What the assembly to just say, one no dear, or a contemporary demonstration, ne fade ho. Ay, Panyi Pabi na Abamania yo, was it 2028? One go for Yesu Christo, a man be DMP and Nimkura, Umbedinchu. And no, and Kane Vice Chairman be Penny Akasa, non dear the atu just say. The Antino Bia Conasi, Nabo Miokubia, near to Boba Parker. I feel your free one more common on Semonia, the one so dear Baba, some when some would drop Pinoa, and Yabua Buanoya, de Baba, some more cosise, non soba bona fair sorrow and Conyaso, and you Macobia Roma, and na and semi yedebro. And you may say, and you do no say any no numpa munina, Kahuna say a yas toothpaste and a brush, and as we more, ya did some more. Sada and a 21st clinic, the sciatica expert in Sokahon. And watch Haxa Capsules no Mr. Nana Kojoji Company Limited. Womunina account of a Letroland Ghana, Womo B, one Krabataka Sepa, a Watachimai. Womo Damanti, and then we are no Atnasie, Triple A man, a Japi Apam Dadaa mene. Akosua Kodie Boatin. Yanaya home fancy the Mumau. Afe ensem no ne ti ne fro ne panyina yen hyase na yemie biemu emfamao mampanin John Dramani Mahama ama empanimfo ahodo bi a wo mo na eba bedi wo man sira domanim wono mo hwai na emu na wo bobo safo edine enura na dwumadi kese ekoso na wo kyese sesie se unam Ghana baabia na wo yesrani na ka hunu se empanimfo a edi animunie Major General William Japan, wono NA Chief of Defense Staff, afe Major General Lawrence Kwaku Betanu, wono Chief of Army Staff, Rear Admiral Godwin Livanus Besson, Chief of Naval Staff, and afe Air Commodore no, Air Vice Marshal Eric Agent Frempong, one Chief of Air Staff. Na Mampeni John Dramani Mahama, bra, wode akofrashe wonum nsema. Womu swai ye no wo chese se de womu adwuma no etie no entete pa afi integrity womu mudie womu kuramu ye eno ade e friend se professionalism eno nso ye adwuma papa na ebe ye adwuma ye womu a na betumi de ayo nye nhoma egu ono mabatire na ne nkase ye mu no sa abre kro na soafo a wo hwe afisem so no wo hobi afi de wo hwe bambo so Dr. Edward Omaneboama na wo mu nyina wo ho ne adaji Mutaka Mohammed na worumu nyina ewo ho na sabre korona nso na secretary to the president Dr. Callistus Mahama na wo nyina eka ho na oba pa Joyce Bawa Motaria wono nso
ɛyɛ mampani ne boafo soronko na wo mu nyina wo hobi na bra wo no mu suae no de ekoso nie mampani John Dramani Mahama enura wode empanimfo ejina ye a wode wo mutumi ehyehyɛ wo mo nsa ekire sesere adom e wo mo mu nyina wo mo na eba betua no enana wo kyese se dwuma no sade etie no wono mo ye ne saa eye eno etwero no ene kan ne se hunti wo mo nya dwuma ema nanim emre nyam na yegusuwa e wo mampani ensemu no yetoa so na yewura ensemfoforo mu a na ye mampani John Dramani Mahama na boboa no a na yegina na wode nsem bia todwo a kire se enyaduru July 1st pe womai ne yakaso Republic Day ene ehwade bra Ghana yeje ye ho firi kwasi kokko nsem a yenya afa ahodie no kura na ye be ya adehyeman eno ena ye de kaye na ne nkaye mu no ena mampani kyese enyaduru sa ewo se ye de ye mpae bokese pa na yesu ede ma oman se de ya sompa wo ye ne bibia no na de ntia no wo kasa ne se woman mu no ye won kramofo wom ye won nananom abosomfo wom ena ye wa kristofo wom saafo nyina nso timi ye adwuma ebom ewo adwuma kro mu a wonti kuta no wonti gyaa no ntokwa bi ensi saa na ye nyina timi tena fikro eno mu nsukro pipe baako ano eno kire se ye wo enkambo mu bi a obi a nibie nti wiase amansa nyina ehwe oman yi ba bia se yenkramuman ya yenkramuman wontimi mfa som foforo nkoho saa na ya abosoman so ya abosoman no so wontimi mfa som foforo enwura ho na so oman Ghana de ya kamyensa ne nyina bom ayese kokko ne atedua na wo masade nche na matoso yedini nyina bom breko a asembia nsi akire ne se hunti wo kasa no wo chese se ofa Qur'an no de yana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wo mo edebae no a Surah Al-Hujarat 49 verses 13 no kasa asem no a afi tworo na akristofo ekuta no nso apam foforo no Roman fo ngoma de Paul tworo koma wo mo etire du mienu ne nsinsanso du nwotwe no eno nso eka se de yasundwie no etie na mampani kasa no na yensen tworofo ho wode bitu jase. One of Ghana's greatest blessings is the harmony with which we practice our diverse faiths. Christians, Muslims, traditionalists, we worship differently, but we work together as one people. This is a national treasure that we must never take for granted. In a world where religion often divides, in Ghana we shine as an example of our unity in diversity. Again, the Quran in Surah Al-Hujurat, chapter 49 verse 13 reminds us, O my kind, we have created you from male and female and have made you into nations and tribes, so that you may know one another. Indeed, the most noble of you in the sight of Allah is the most righteous. And again in the Holy Book, the Bible, in Romans 12:18, the Bible says, if it is possible, as far as it depends on you, live at peace with everyone. This is the spirit with which we must move forward. And so, with conviction, reverence, and unity of purpose, I hereby declare the Republic Day, 1st of July of every year, also as Ghana's official National Day of Prayer and Thanksgiving. Enti enyadru July 1st enye sesebio yedi kodia fofi akwakone na miamia ebinu akwakogye ani na emu meduru ho a se yenkremofo se kristofo se nanam abosomfo wono mu nyina ka ho ema yenkonko bompaye na fe yenni moman yi. ka ho bi ama enei asante mantemu posi empanyimfo wonmo aboanan ya wo mo akwakohwe sane nyinahini ehwo hyehyeye esi atie na desi wopi Emmanuel Taikuju wono ana asante mantemu ko ma wo police commander ewo honom wode atodwa akyeremu se wode obesre adehye wo nyinahini ne mpota mo se enkwai biade so ye wo se wonmo fa na asrafo domo a wom kokodi se nyambra sam no kwatutuo wi akire mabunu baako woti nananom a ebimu so aprepra no wobewa se wode wo nyina eba begina mara no na emra atwumi ni wormodie wose wom se tia Ghana mara
sɛ obi bɛhyɛ asraafo atade de anam wɔnten so deɛ nanso so sɛ yɛ asraafo no so ni mu mmara na wɔn nso timi tutuo wɔn manto ahwɛ wiem na wɔn kɔto hwɛ dɔm wɔ wie akyire baako afirim no deɛ na sɛ wɔn nso afom kwan nam so nti no nyina hina de hyɛ nka wɔn makomanto wɔn yam wei na sɛ tie bi adanhwehwɛ mu ɛbɛkɔ so ade abai enye ebusuankro ebusuanu kwan na ato omo enye nyina hini ro nso na ato omo Ghana man nyina obi obeti sa asem ya be de ene onye Ghana ni anase abadaye enni ni mu e ba sa nso IGP ofrem ene okache me say de bia ye de san krofo yi bring them to justice ye be to sa anamoni enti se ohun ye ho a enye bibi different apart from we ensuring that justice is served. Now, sa onua ni pakrono di sa asemboni ona adwumaboni ye be making sure say with the collaboration of the military we will get him out. We enye bonia yemfa we would hang it on the neck of the military. He is an individual who did this criminal activity and we'll fish him out and definitely assure the good people of Nyenahini any ebusiano say we would go all out to ensure that justice is served. Oyagana ni oyagana madishe and etuna atuye nyina enti we de asida so na brema nana say baasa no otimi a containing situation ama sese no bibia edadi emi de so say oso beta echi na yakọ ebusuan fie enti nkra kakra mede ba ne say the police service will do all that it takes to ensure that justice is served. I was your way Asante Montemu Post Commander Yawo Nyina Hini DCOP Emmanuel Taiku Jona and what you know what one for set or say to one of your Jonia. What you know the mother share watch your mampo near about 1 person so what when you person for Sakonya so ekasai. Asoma esie no enya asema eyi obia de omo frefre ye di nkan abusua no na de Yakob ma mu nyina mo so ama prepra no so no ayi di nkomo wi a yesu enum won komo ayi bedie yesre ke yatima mu hai kanyina hini ye kuro bi a aha ye boko asumdue wa ha ye nti asem bia na we na aba beto mesre nim se opani akasa dada e di ka asre mrante ni nyina mesume de manu betum bi ye besre de asie no ma ye mfa gidigidi ye de ye gidigidi semo a asumdue emanyina hini ha ne modie yasade ne se ye beka police fo ho nananom ho na enhwehwemu ya ye enhwehwemu na de se de to no ye de ato me gina sa kwanyan so na feso asemusie obia obo ho modin bia no aseda ne ye de be mamu nyina na masan na tumampo na afo nyina akasa na mrantie o potam ha nyina so akasa na masere mu se oboma asumdue emra atumampo no ha na afi ye nyina nso a wafiri mu no ne hyehyɛ ye nyina me ne mpanimfo nyina ye de ani bedi akire. Abusiana no chi no anna wa hene yo wanyina hini na na mampene twembo aten ya wotoso mienu enso adeto aso che se sa posifo ba ode ne no obesere sanu ne kire ya da no hwehwemu mapantumi nkoso sansa na de hye no kra no koba no sa no wo maboto pa wo so wo hwefetia no abepem sese a sani anka ho keka sonkosi bi wo ho na nka ade a chise ya bepem sese no ka de hye no pi no apie na won mu di dwane ade wo se ne kro no nyina atadi nam so nti no obesere se empanyefo ye hwehwemu no a aya won mu nya ne ntem ya go fi am ti sasema asini say enye se bia omo ye tutu asem bi obia kofa bi kofa tu ana bibi no ayi da bia so edim se brante wu a sa Ghana ha de sa na etie se obi brante ana ayi abema epetu a brante no mo ye hehe a enye se bia ye hehe se bia so retia obi ye demonstration bi na yanka bi hyemu a ten nipa nkuta hwe we de de se e ba ye no penifo mo police penifo a origin mo na asase be stress mo modran mo hwehwem na de genti a ba sa no nipa kwa no ye ntwe na so ye nyina ye hyemrase na be ne ye nyina obi amro mraso na say even say provocation cry na buy ya because nipa dudoi na otimi tutuo pa say nipa no ko kura hwe na tutuo bone de asa ade asem bi anodi ti mesre say benifa mama ba police benifa mama mo hwehwa asem mu mai na nipa mo yes asem no ye ntwe maso say antwa yi ye kura mobile obi amomo obi anya mu twoma ko mba bi asa bi say akran kra so yesu jata enu ka nya tu jata de papa bia na onro so no say fom no de
ɔnhyɛ biribiara ɔfam na ɔwura ne ho bɛda so nti no no nti paa tumi fatuo sɛ tɛn yɛku di a asɛm a emu ɔya paa nti mɛsrɛ sɛ deɛ ɔwɔ sɛ hwɛmu ɔsɛ ɔmyɛ biara monyɛ na ɔmo ɛyɛ saa nneɛma fo yɛntwe ɔma so ahwehwɛmo bia yɛ wɔsɛ moyɛ no monyɛ na wɔn moyɛ saa no yɛntwe wɔn aso wɔyɛ ɔhene yɛ wɔ nyina hina sante mantamu na na mampana twum boaten yɛ ɔtɔ so yɛmu ɛne yɛda so agyina sante mantamu hɔ na yɛwɔ bambom titiri ne posifoɔ aboboa no enche bia na ebi mu kɔbɔ kro no atu da so nam so ma abamu a afei no wɔboaboa no hokra kosuapɔn ɛde ne nim de aba bɛboa ma yi nkankro wɔn mu kɔyi na agene firi ne tirimu kra abratu ene kasa no ne no na asante mantan no posi sadom no wɔn mu ekutu a ɛwɔ netifia fa mekyerɛ Asante North Regional Police Command no wɔn mu de krata aba abɔnten ene de due ya na command ɛkyɛ sɛ wɔn akantampa na ensiye no nso wɔn mayo sɛ wɔbɛduma bɔban ɛwɔ akwan ahodoɔ nyinaa so wɔn bɛyɛ sɛ nyinam wɔn ni nkɔnwomam ɛnapa ɛfrɛ ne na wɔn nabi afei wɔne ahyɛnka dwumakuo no ɛbɛka wɔn tamapam ho sada na enkuro enkuma ne akase a atwa afa ho nyinaa hyia nso wɔn ne wɔn bɛdi kaso bom sɛ de bɛyɔ na akwan so ebetimi ayɛ dwodwo na akwamukafo a wɔn ma apasenjafoɔ na driverfoɔ abribia wɔn nso no gujam no saa haw no nyinaa ɛtɔ atwa na wɔde ne nkasɛɛ ɛbɛ wie no wɔkyɛ sɛ ɛne sɛ wɔn afekyere wɔn ani te sɛ onyankopɔn de ani bia ɛnkata koraa no ɛne na wɔn kɔ so asanse amansan titru ne wɔn nso abibie ni a etimi ɛbɛkra wɔn sɛ bibi na wɔn bɛhu a ayɛ sɛ deɛ ka ne wɔn lanche yɛ if you see something say something ɛno saa no waba apolisifoɔ na maneɛ wɔn ahoma 191 no ofra sɛ tie bia ɛyɛ adwuma ɛda so agyina mamere num afei ofra 18555 ɛndeɛ sɛ yɛ MTN Telecel 112 ne nyinaa ofra ɛbɛba na ɛno na Deputy Superintendent of Police a ɛba wɔn ma ani amansan di nkuta ho wɔ polisi sadonnom Head of Public Affairs Unit ɛwɔ Asante Mantam a Yewura Godwin Ahianyo wɔno ɛna de ne nsa ɛhyɛ aseɛ na mmom kratai wɔn tintim yɛ no polisi sadon no wɔn aboboa no ɛne wɔn adakam GP PO Box GP 116 Accra ne nyinaa ɛfa hɔ ya wokɔtwera X hɔ ɛno nso ɛda hɔ afei kɔ wɔn WhatsApp status a wɔn de atoto okɔ wɔn YouTube channel a ɛno nso Ghana Police Service YouTube ne nyinaa ɛdeda hɔ ɛne ntia na wahyɛ no nso ɛnte saa nso a wɔsi a yɛmfa saa ahoma yi ma mo 0206 639 121 entem utia wɔn na so bɔne bia ɛkɔ so ɛwɔ mpɔtam hɔ baabia no wɔn ɛbɛdi woni no krono ne nsanso na wɔn asɔ no ɛde no akɔ emrem ɛno ɛyɛ bambom afei yɛnwura nwomasuam so afɔ ɔhwɛ nwomasuam so ɛwɔ man Ghana mu ɛyɛ Haruna Idrisu na wɔde ato NTC wɔnom enim mekyerɛ National Teaching Council no wɔde ato wɔn anim sɛ aban no ɛhyɛ bobi bra no wonya mɛyɛ aban kura no wɔyɛ amanyoku no wɔnam ɛbɔ ntoa ɛwɔ the manifesto mu sɛ wɔba akonnwa so a teacher licensure exams no wɔbɛtwam de pɛnya no ofiafia no a ɛmma bio sɛ de bɛ na akyerɛkyerɛfoɔ bi a edu ba bi a pressure bi na da no so ebi nso kura wɔ nimade no bi nso kura na bibi na siye na ebewie no na wɔbɛsɛ sɔhwɛ anka watwra paaseɛ na ɛwɔ sɛ wɔkɔkɔ kyerɛ adeɛ no na yɛde licensure aba wɔbɛtwere bewie no wadi ntwo na fe wɔayɛ sɛ de MPP wiye no abra no wonum sɛ wafa ade no la na no ɛna Yewura Haruna Idrisu ɛkasa no wɔde ato wɔn anim akyɛ sɛ wɔn animonimu ya wɔn ka wɔn tiri sɛ ho sɛ de bɛyɛ na wɔn betimi anya nneɛma bi a ɛbɛsoso nsɛmpo aban no ba a wɔhyɛɛ no wɔde yɛ adwuma ɛbɛkurakura mu ama akyɛkyɛfoɔ wɔn mu die no ne kɔ ɛbɛfa so a wɔn ho besan no ɛtimi awie pɛyɔ. And for those of you in education, even more importantly is your role at the foundational level and at all levels of the upbringing of learners.
Yes, it's true. The NDC campaign on the manifesto promised we will end licensure exams. We did, and we will keep faith with the electorate. But I need professional advice on this matter. That is why I'm putting this committee together to advise most appropriately how to walk through the transition. The transition from a licensure exam regime to a no licensure exams. What would be the appropriate alternative? In our manifesto again, it was our pledge to incorporate it into the curricula of teacher training institutions, academic, that it becomes part of their curricula. Does that resolve the matter in a manner which defines you as professionals? I want the committee to advise me again on this matter. Oh my God, I'm for you, Haruna Drusu, not to say, to National Teaching Council for F1. We and was say, one might be binti or cultural license, na, one man pass here no, a quenya da homa, until 1 month years, a quenya nepono, the bruni friend is a recetino, na 1 month and cultural, no for Frosa de Baye, na 1 benya, and no sumo and fast war. Nissa hunti, when yes, a watcher or more a juma 1 monyo. Nemum, a hawa, a was any monimuya, or mutimisano. With further advice, I want to say that one last opportunity of a receipt of the licensure exams for those who couldn't make it the last time must also be part of your recommendations. What do we do? Do we offer them an opportunity of a receipt? I don't want to prejudice your work, but I think that may be a problematic necessity. Eno Ghana ngomasuya so afọ Yewra Haruna Idrusu ena ate ne nkan. Awosoya toa ansam no eso. Na nyame ya duma wo yesi wo se na ebosom de dika bia no. Ebekwa akoye afofida. Na asa afofida no ye wiase amansa nyina da wonmo de kai adwumafo bra wonmo bra sore ahomache. Na ombakenka akase ebo bi kura nsoso kosuku ahodo mo kwakere nkoda de ebi mo nsoso kokodo ama yaduane di na asa adwumafo de aya na duru sa dan ya yentoto won mase kura na eno na eduru sa brese ya omagana yenso de yanwuji mawiase amansa nyina sane won mo fa no se afofida no Ghana yenso ye ne sa na ene kra tatententen efraso ya won mo hwe fisam ne amanyo won sam so aba ya won mo nyamfo Muntaka Mubarak Mohammed mantopo wanana nensa ahyase papa ne sem kakrani wo chiro msese ne wiase amansa nyina meboso bia no de kan aya na won mo yisi won mo de kai adwumafo bra won mo bra pentenkwa won mo tie se Ghana yesoso ye betumi anya dache papa na yetumi de ensase ye buaka so man no yakonkoden ni nti no nyame ya domo a meboso ya ebeye ni de kan aya fofidanti wo ma Ghana ba bia wo bia nso ni bi edu yansam churoni a wonso bedi bi wo ye chese driver ni a eda no wo so oje wa home meti obi anya na home se ne ebeya ye betumi de akai sa da shronkui se eno nso ye adwumafo da empentenko a motie no eso Ghana fo empanyimfo ani na nso nkyiri won mo yi sa da na si ho a na se eso mbuye pa so obi a betumi de age na home na wo minimu awewe ne ade no wakọ pepanioma no wadidie no anonom na atumi afiri won mama obia yanso ye nwatumi atoye na ebra ode na kasa bawie no wacho se wosi achi Ghana fo pi no madwumafo nyina moni adwuma na wasere se mebosom da toso eya edaba ko no firi ho na nda toso mienu nya ba pe adwumafo ya se adwuma ase ye woso obi biada esa ko na adwuma so ene na woso obi edi afofi no obi edidi a na nkwasefo edi na adwadifo di na viere netco wo mudi na akuafo di a ye be de didi na ni nyina mu no ye san so ato so a amanyoku ahodo e wo man Ghana mu ya NPP ka ho wo mo se wo mo ebekọ demonstration wo ye kire kase pa na ebusa ase da ben wo mo se kotonima da etoso num na saa ye kire na wo mo kwakoyo ni nyina ye se wo mo ye kire de tia NDC abanya wote so se kwan ya wo fa so na wayi ma mega toteku no afiri ho se chief justice no emfamra kwan so na yenyansa kwan bia wa sheda pa na pese oyi no na wode wono ane nkrofo ba na ewie nso wo mahu se abato commission so kura ne de enama no enti NPP fo beko saa ye kire bi ena afi Kofi Apalu party so me ha na so me ha Liberal party wono nso beko enwachi National Democratic Party NDP
ono nso kobi ena People's National Party PNP wɔn nso kɔ wɔsɔfo kyerɛ abosom party gum Ghana Union Movement wɔn nso ɛbɛkɔ bi na ɛno na awie Sompa kasebo dumienu de no wɔn ne yewura Kofi Apalu Liberal Party someha na someha yɛnkonkoa edi nkɔmɔ na wɔn busa sɛ deɛ mpɔtee ne tɛkyerɛ nti a wɔn kɔ saa yɛ kyerɛ no ɛna wɔkyerɛkyerɛ mu sei ɛkyerɛ Sompa kaseɛ yo de tiani se ya yehwe ha se aban ye to ba wie ha ye de aban be si so no na ye nyina ye bompa isa aban obeye niema ebeboa esan se o ma ba aban mu pɛn titu ne panimu a wodi o ma na nimu no so ba aban mu pɛn ti wo fia na ma bebrebe a obeye se sabre we de ese nyina hu bo astoman na itimi de o ma ne kɔ na nim ba ye hu se de o si ye no o so giche ye mu o so giche o ma nim ema o ma o tan e ba o ma nim ai ye ni ensi ano a e de be kɔ o say eti no anuti eni etu sa na mo we zanze ne ni ye bia omo ye no ma we mu ni na enema eteti pantem e de tan e be tu ni pantem ena o be ti na nkofo bi awura aban nkofo awura obi fie adaya omo so pode se obokro no na o makoto ase bi pa no so enema omo ye ni nyina ne obehu enkura ya fo madwuma m enkura no sabio o ma bre o makonya adwuma ne yi o mu nyina adi so mo gotena fie enimu a ya fa na adwuma m bia wa ye adwuma no from messenger kakran no ba be director na ya pamo na ya kofa fufura ba se they say ere ne na koso na e kan yewura Kofi Apalu ena wode sansemi etu dwa na wie no woto aso se wo mo de ahwepetetekra mu hunu se eye tatis nyansa kwan bi pa kana sichi kwan a aba no fa so na wayi wo mo a osusu se woni na afa na fe wode wo mo e wo na afa ebeba abedi dibre enti no wo yo sa na ye na nu kura be ka ho kura ye chief justice omo fe so mu ina yesu hwe ma me no nya ade boni bia wo man ni ese yi ene ma meru na betima gina so yi ma me na di so be ya ade boni ana se adwuma wo ye no ondi mu ye emu meru nya wo ye mu bia so enam se omo bom tumo bo so me so mu yi ma me na di na omo wo botaye bi se o yi ma me na di bia no ma nya kwan no ma kokko yi sifo no so omo yi sifo na di bia na do mahama abaye no so be so wo tena ye so no sa ko anola te eno no sa tre kina omo ye ni nyina yes, now I'm here. Now I'm constitution. Sompa FM. So we want them every Ghanaian to understand it. Young part never about mining. As I said, we're doing the 4 years a year or something second 4 years. We'll give you our own call. Oh, Jimmy Mama, if I know my say so. So that's what second or take. We're not going to allow that. It's not of what that's actually Polo. Yeah, my name must you didn't try. You didn't try anything. I did Basta and so you never mining. You didn't try. Ene a woti ye eye wo my Ghana Liberal Party of Ghana ba no de ne yewura Kofi Apalu someha na someha I was on your car was Leicester Company Limited. One of the years toothpaste and a brush abba. When you be a warrior kura sunset barber boa afofie mu party a wodro obekọ engagement adore no ne nyina no hia posen papa ebeboa wo na wo se no atwa yopo no ankosere ngo bi so amanipa no wamfa no nsan kata no hwene wo se Leicester Company Limited de wo mo de na de abusua edamufo a aya toothpaste and a brush ya toothpaste and a brush aye papa say wo ma Ghana adwama so ba bia wo kwa won sabatumi akabi edwom ya wodo a ye ton brush nyina wo kwa wo so pa ya toothpaste and a brush no en na ya papa de ya gia tum de wo de twi osi a ebeyi osi asenka ebeyi pampan en ne nuama bone nyina de afiri wonu mama wo se no emu atimi ada wo yopo na I was already Akosua Kodie 21st clinic nie wo yesiatika hospital wo mo na sha asia na afoforo esua no wo sha asia nti no wo de nuama pa na awuramuo enti na yaresa no kwa no bibia ye fe aya kono aya nika asan so de aka ho wo so he na ye oya wo to asentini na atwe wo ade aba na amro mu ana abro nika asase atika oh wo betu ase kura wo mo de akwa de wo nche ho se wo hwa na se wo to ase ye bafua enti de akwa na nkwato nchia se wo se atika no a eha wo no wo mo ntimi nto ase ana wo mo bia mo branches ne Ghana fa na ba bia san se wo mo dwuma wo tinti wo se wo mfa nteto krum wo ko akra hanom si atantro he run about wo mo ho nom no a tama wo mo ho Akosua Kumase sunwane tachima ne nkranza takwata krade brekum ne go so no oboase nyina so ya hyeta ho 0540 311 311 0540
311 Nana Kodie just campaign mecha ni oko ekoba sempremo no wose be ma ba enchirima beba beto ampa wono na chese wo ma wadansie ho niyoma sefa kosi udan a enchirima beba beto wo na nka so mu nyina beba na dan no de la so te de ti a chese wose wan na do ade bodan so enwe na ache emubu enya hwe we no de no eya afebo enchance da ya de be kuri dan so cement iron rods bibia eye papa quality ankasa nya quantity asem ne yeka woko akra na se kuma asem ya wodo a woto obie no a wonsa ebeka bi wo so pe nana keja se de no ero na papa na all satan for de eye haxa mixture capsules yanka kra nto ma yeka sa nwa sanse we no wo ma Ghana pharmacy ene babia no ahyeta ho woko so pa wo pe haxa mixture anu ne capsules no eye all satan fo obu anu na hyehye wo all se ba won kaye se to ana montem ne kopebi na mom hyare so ai se Food and Drugs Authority one ma jatum se ehye anya ma pemfo na sa koda wonyanya mfihya ne dumienu Accra badu na kuma se tema Kasua anu me ya yeton bie frey 0240 238310 0240238310 okwa wonsa ebeka bi na Electroland Ghana Limited nie abusia wose ne wabiemu ewo bunu East Tachiman ewon so wo no pa wo pe home appliances awodo anase electronics a wo mo de na ya papa buru East ye Tachima de abusia nya asem keto ma wose kwai na wonsa betumi akabi wo pe air conditioner wo pe fridge wo pe kettle rice cooker bibia won mo biemu wo no mo achese wo no so no Tachima ne nkwadro de wo betumi onsa betumi akabi am bia atumi akoye Roman asafro wo no mo ana wo no wo mbe backside no wo mo ne ye opposite bibia ne aframpanyimfo na ne wo no mo ne nkomo afezo so wo betumi aboa ma wonsa atumi akabi agina we so na ya dan ye hotel ye ba ne aka hwe no ye de beto asoma mo 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene efa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa wo mu je international awards ahodo wo mu je local awards ahodo na anu nso na wo mu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni ba bia je 21st clinic nkwa wo mu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo magidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mu ho enkran ha se ye wo tantra ye roundabout se wo fi enkran eba ye wo wonsa ni fa so wo fra masaman so na eba nso a wonsa bonkum so ho na wo behu ye 0540 311 311 0540 311 There's a 21st clinic. Still, woman is sciatica expert. Hey, middle. Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Do. Na so ni se me the yas toothpaste and then the brush and the twitwi mesima minya homka. Senti na ye bokoi na me die me all time favorite yas herbal toothpaste and then the brush aboa me ama sesei menum so a enwunu anasa de ehia me semfimfim me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and then the brush and then me di hwimese enti na wo se afei na yas total care gel toothpaste and then the brush ne die ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enucrotrodo, Yas Herba, Yas Whitening, any Yas Total Care Gel Toothpaste, and any brush, Ebusian Chamfa. So what pedudu to a one kind ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the Yas Toothpaste mo hudo and in the brush abejaso abeboye. Chima
the fue. Electroland abeja. Near the Munamuni Amapani in Answabo. Wait here. Thursday, 10th April 2025. Raya showroom for front a Kumasi Techiman Kwaneso. Yedi Roma sorry dino. And I said backsword Nedia Nimshe. Roberto Samsung, TCL, Media, NASCO TV, AC, fridge, gas cooker, washing machine, deep freezer, home theater, microwave, blender, kettle, rice cooker, and any more papa kahunina. Now when in baby, it count for baku 50, ebenya 15% discount. Any achedie, it Robertadie, kahuna senya. TV, Emma Akosua FM. Emma Akosua Apam, Pabusha Damwase Yatua and Semno Aso. Yako and Vipia Manyokono Edimu. Na Panyipayo or Nomabia Chamono Yamra Shabajani. I was Central Baton Passo on Monya for Kennedy. I come from Japan. Na one more headquarters. I was salam down about Padia Coco to Ja H.M.W. Was a rare and Pipia Manyokono Muya de Bacope and one in Kambum. Na San Kabomo Ma. Na one more chance will be as well 100 where's a man I made him kunim, a man I make cro, men I made any moonty, I was a man the aside of Mequadia. And you know what can the child the Sherman and Yamiyadma 2028, one back one show a omba brepa. Was 1 of 5 years to Christo Kura, Manababa Tenasho, Safranca Tunia, NPP Amanokon Bedincho, Sansa Shemwa, Asum Jima Paya, friends Asum Jen in Kabomuno, Amanokon, one majority of Mupebi. Namsun to Abasrase, Adia Bacopa Naka. Say one more to me ya per 2028. One more fun a song one. Na ebra when monyan forward and semi to Jano. So Paka Sian Soko Hopia. Ya chimbi by sea. If MPP will come back to power unless we are united, and I repeat, even if you bring Jesus Christ, without unity, we cannot win election. I'm of the opinion and the firm belief that with unity we'll be able to win 2020. But there is a catch here. I didn't come here, but because you raised, see, when you want peace, 2 things that you need to ensure peace and unity is fairness and justice. Without fairness and without justice, it's very difficult to get everybody on board. So I'm pleading with you, executive, you stand firm. I know pressures all over, but a situation where you have members of parliament, but when the others go to endorse one candidate, they ask them to go to this disciplinary committee. They call and threaten. So, General, I still stand for. But let me give you one example. The Kumasi incident. When I was there, can you believe that the MPs who were with me, they call and threaten them? Check. The MPs who were there, they call and threaten them. I beg you, if it continues like that, whatever we're doing, we cannot get unity. So, you have emphasized unity, I go for it. I always talk to my people, especially one guy. When I come and watch the videos and the things he says, it's not good. Don't help us. Anya diababuaye na enyansowe ayewa Kennedy. Akompra kwa Japan review chamano emrashe jani awasan central baton peso so bra wode sikadwetri die 1 million Ghana cedis kwama NPP amanyoko ne panyefo sa one mo hwa no fantu adwumefo ka no na wonam so ade safutuyi enso de ma won no wachi no national chairman de ma NPP amanyoko no onimonya for Steven ayensu team wono so bra waje check ya pe na wode tu dwa kire se MPP so won ba ya won ma famu de bia se won ba wasan kabom mapa ebetumi akoso e wo party nim. It goes without saying that we all believe in oneness and we want the party to win at the general election. We see you as a formidable force to make this happen. So we are all available to support anything that will champion the cause of the party. And I know you have the party at heart. There's no doubt about it. We shall continue relying on you, support, reject the party so high that come the election day, there'll be no doubt as to whether we shall win or lose. We are going to win. I believe strongly. So we welcome you to the headquarters and we continue to rely on your moral and other support forms to ensure that we win power again. And what you do not for Penny de my NPP Amanyoko, you were just 10 from Ponkodia, one of the Kakra etwasu. It's very important that all of us are mindful
of our utterances. You recall during the presidential primaries when we put a committee led by Professor Michael Kodie. You attested to the work that did. And I can assure you that everyone who have any interest of contesting in our future elections, so far as we are here, and so far as personally I'm the General Secretary of the party, we will provide an equal playing field for everyone. I was so worried. I NPP Amanyoko mu anansem ye efri. Yeda so agina wosonko kroko amanyoko num na no wukuada wono mo bodwa kese pa wotena kese mo wasaland down kran ha na womo pa womo na ase a wodi nkugo wiye no wompese womo de koma Ghana fo nyina ehontema na womo pa hontema mpanimfo kasa wiye ade anche na Ghana fo hya ase ene we so ne nan na womo tutunu we ka tituru ne Alhaji Mahmoud Bawumia Dr. Bilbil wono mo se wawie yenye oden wo kɔhen ewie ye kura no pani ba ko wo so na manyoku num ebe ka se enka wo se dwanto ato na wo mo ekɔ eno na National Third Vice Chairman Alhaji Osman Masaud Chairman buga nso watu buga ba ko de aba no wo se eyesa Ghana fo ya yenya atwem na sabio empene nkura kan se ade nyina mu no ya yemfa na ase saa na tworo no nso aka na ofa babro no kura Thessalonica wono mo ngoma no a Paul chirokoma wo mo no de edikan etirenum ne nchechemu du enwotwe eho na wono mu gina ya wo mo ka asemi pa se wode na ase ne kɔ na papa yi ka se maye manya atweme mfra odom na nya ne edikan ni wosono ba wo mai Ghana amanyo semu kura wo mo hya ase ya yewura adubu ahe wo ba bia wodi nkugo wokoda adom nase efe yewura kufo nso ba ye wodi nkugo wokoda ase na anu ada na naroda nko akufo ado ansa na wo bedie wodi nkugo ba ko mienu ene kire nyina wokokoda ase na de ntina Alhaji Mahmoud Bawumia de ekwa akoda ase a na ye ka de ye ka na we no for God and country so bra na Professor Komla Abochi wotie gwamu no ene wode nsemi tuja. It's very important that all of us are mindful of our utterances. You recall during the presidential my boss or party no. In the absence of chairman, though, and Kaununa Obeye national chairman of the party. Now, as a chairman of the party, Okasa Sa, me TV Ebeboa Edim Kabom Eba party no. As a party vice chairman, no. Samiti say Obikasa Mbekasa Nipakuro is not fair to the former vice president of the republic, and then our 2024 presidential candidate, and he is not fair to even the party. Let me tell you something. The party has a history. This is not the first time the party, together with the outgoing flag bearer, going for thank you talk. 1992, Adobohi Enya Abano. 1996, Kufo ni Rollins, no. Rollins winning Kufo. Okay, the then candidate Akufado. Yeko 208 election after time declaration, no. Gentlemen winning only party no thank you talk in the name of the candidate. So today, what is the difference? What change? Say Yako Abako. Bawumia then yadi call 2024 presidential election. Yako yano yami emma nkunumdie. Yako yano yenye 41%. Yako afienu na say party no so na Bawumia no so organize a thank you talk like a senior flag bearer. Omuye thank you talk no. In that party no so be thank you talk no. The difference yede. Why is it that titino onkasa ana eya Bawumia no nti na yesa? Asam wo biso se de edi kan de toso mienu ne miensa nyina na mo ankasa na Alhaji Bawumia nti na mo kasa na ewie na wosan de beto so se ba konkura esan bu na pre de first vice chairman Dr. Smith Danko Abute wo kan se 2028 wo mpese wo mudi nkunimu a ene mpanimfu a wo mo wano a enkugo ba ye nyina ye mpam wo mo na no ye fa ne sei na akwa kosi sei eno nso wo kan sei my boss or party no. In the absence of chairman, though, and Kaununa Obeye national chairman of the party. Now, as a chairman of the party, Okasa Sa, me TV video, me friend no see, I join no chair. Obia suni ho obetema as topono abra o na join. Sa national officers ya fairly there, or no first vice chairman no, or no na edika, or no na fairly here, yam fairly here. Odim, sometimes we are panini. You should learn how to speak, but lack of communication, technical know-how, no, or be better kasa na akire no kasa we no sanu no because enyete uko electing na uko lusu
election no enu nkyerɛ sɛ wa faili ana enu nkyerɛ sɛ wɔnyɛ wo nema yie asɛm wɔka no media minim sɛ wano no ho sɛ ɔkasa asɛm no Chairman Buga wasona manyoku no wɔn na yɛ national third vice chairman ɛna wote sɛ wɔkasa yi na ye koko mu ana panye kwantrofo ya Ghana Cocoa Board woda no Dr. Randy Abe wonna ni kyerɛ mu ɛwɔ Samra boy ya ho so wɔne koko akuafo ane adehye wɔn mu koko hyiae na ɛbro koduru ya na gya wo bisa wɔn mo nsɛm ɛfa no koko ho wɔn mama ne omu hu na koko akuafo ebinom ba ba bisa no wɔsa seduru ma bia which was Ivory Coast, one which me to Womoko, Moana Ghana, Yadia no, and I shoot him the team. Now one which was a Cobana Sanoa. I am not Hako Quakia for a cry at 2 soon so, and Maquia was and Kako, one of us or dear Nigia. Now much one more sorry how much the Shumtia has Sua Coco Hono, 1 month to me, Yanasa, and Napani Pebaba James or Wushamua. No quasam partner say Apam Dadaa pencil, Wojaka. Na eke sum wonom 33 billion Ghana cedis nyeska atwa ejisa ne mo nyina ka ho binti aya na ma ban betena konya so no se wo ye bibi kura so ade beboa ma koko atimi atintimu a aya na wontumi nanso wo hye na de hye nyina abo se obia no so ntwe ope nyame ye adom osana abosome koko ntumu ebetumi aba. First of all, if we are for the industry know different many stakeholders, but if we are for as far as we're concerned are the most important. And Oman Penning, Don Damani, Amayati, as your focus no must be the farmers. Now, Oshe will be a cocoa industry, so I'm now Yakoshim saying, say best this cocoa farmers, if we are for Timo say Omonso, Ebeye, Ejumadin, and Ejuma party, says no my over the decades, no Modi, Epia, Ama, Ejumano, economy. It's not. Very important. Although I'm not sure my executives 2 times. The first group I made sure Cocoa Board C was Kokoshi, all my executives of farmers. To make sure twice. Even in his first 2 months in office. And make sure boss I was going to come around all the 7 cocoa regions. Now my best share challenges or more problems or more future more in terms of senior bay I bet to be a cocoa Juman. The visits as I speak with you, you have a clear plan over a 4-year period. You're training your board in the bar. A plan many finance minister or your supervising minister. He thinks it's a good plan. You're training board in the bar. You have a representation to the board. Board needs you to we implement it. And hopefully, you're able to attend things around over a period. And what you know now, District Cocoa Extension Officer, you was Samra boy, or Frank, upon one also the Kakrato, so just said, the Ormonia for Yakuano, I'm a one Makuma at home. Among request square. No, it didn't require no, and I'm also I am one of their brain. I cannot add any name or subtract anybody's name. But whereby I can say that it's our duty to make sure that the fertilizer goes to the actual cocoa farmers. Cocoa this is not also about 70. He said, what man sells some boy, he so buy NJBI. That's what man sells some boy, and can see the money. That's how the Quafona said, a buy night to from Mosabama BBI, Kamakama, I'm so bad to know, the Niabajia. Now, Ubia would did say, oh boy, cocoa, until what them the SMA, how many ideas here to come up. One the kind of us ban ko unze bibiere e wa height so ye the farmers no so e kasafa ya bridge no no so ya dey na high part ni na o ma from so much 20 initial idea o see no they are going to increase it mre say bia en sabeka na fertilizers no so no o say be better e ba be kan bidi ehia bia na yan san because ya dey amana ni aire so even so opede we officers and farmers no relate na ni age ya djuma no na o say bia production be increase production na ma bia akoso fine na mo so atu na mo equity anti-galamsey index obi problem bia airport man director na oma ba no pa ko na be kasa na oma stopping I think say beginning na oma ko from but say no improvement abem because oma pass law be no economic plant protection law ebo kokodua no ban nti o ya no oma the law no and no deal nti ama say no awon to so aba man dey chef largest no na say na pen for me no cooperatives no ana mo say enchemo to mo modalities ni na ida ba any program ko anka district na nke man dey no yesterday na yo na anochi no ana kokwa kwafo ne bi nso fa sa kwanya no so akasa yesade ade sode ne afutuo eto aso I was on a Russian Sabaka kokwa for no woman de amamo na yenya ma kwafo no kwadmana tum pe 40 me amota akra be na ma ben we mantem ma e ma ye so ne
youth no ne ya ba nyina e worship adwuma tem pan point ya chi you say aboa ma obia ba bia ara benefit kama ye me kakra me kan se no ene ye ba ensem a ya te ne chese kokoo no ye betu na say ye ntu mu ntina kokoo sika ne so amaye amount ye ntime nya kakra nse ye betu ntina ya ye ko galansi enti me ka cha brantie bia se wonyere ho nkodo galansi entume enye da achia dia ode beja wo yire ne wo ma enti obo ma yanyiri ye ho na ye ndo kokoo no na aboa ye mabunu no ama e chena ye de pimi bi aja ye yire ne ye ma na wa ma me sa akwan we ne mpese mesere kan ne se ye officers no na ye ne omo kan sisi ya ye kokoo na ye na ezire na mrantie ye dua no se kokoo no pai akorepe wodi kosi wefu ma na ewu ye sa aban na boka ye nso ya boka nti ye be ya anka omo nche ne ntentem ebra yesusu ano na ye ntiti na ezire ne nyine bebiri ha ye aban ne boka ma ye nsuso ye boka nti omo hwe se omo be che na ezire ne ntem na ye timi di akoye nfiu je mo be ye no before born panyinfo ba de na kwa ye menim kasa mo de ba no atuhwem mu de tan say ade na ye ninda so no mama sisi ya ninda so aba ye bi o ma te say kokoo season no tam na mo di bi ma no enye say bosom so no mo Abuso wari aye kokoo akuafo ya won wo samra boy na yete wo monkan ene wono pese ne manye yi ntira esanse eno nso ye de ebema wo man yafa ye tampa fira na ye kwa amanone a alatama mu na mede wura eho ena IMF fo nhyiamudi ahodo a wono makokoko wone abibiman ehwe kwampa a won befa so atumi apa won ho na obehu wo masene mu no wono mode aba betudwa wo African Press Report so se wo mo aye nsusuye bi na nyame ampata na nso opata kura asa na besie bese 2027 de ye ka wo hia bubure kum kototo anwa so alatama mu ebetwe ne ti se na woka we no ene wo mo abubu ne sre ne abasa ahwe aman ahodo kura atwa wiase nyina so ahia na wono mo hwehwe wo mo a etete hobie efiri amanfoforo so wo mo atimi akwa kodididi yie no ne ade kama yese abibifo etetete aman ahodo so nyina no ye ka yedie pa asafo a entankura wo mo dodo na lalasulala na wo mo yoyo wo ho enti wo mo bubuo no na wo chese se wo hwe alata wo mo economy no a ayese mpampa bete eno nso a aye no ho se sumina suja ase epumpunu nkakra na mom se etuom saade ne enu 2027 nyame ampata ebakora ho be den abacha anhwe ho be den edi ama wo mo dokono anhweye wo mo ebedi no kwa nanso ni nyina no wo mo bubu no wo chese ukoba bi te se South Asia East Asia nom ne Pacific ho no a eno nso Middle East nom ne na afa no ye ka ohia wo mo de kura no ebi wo ho nanso eno ye oham nche mom ye nsape adepa beka 3 enti eno ena ye kire se eba abibrem ha ewo se ye boye ho pagya eno so ne ye gina na enanwumre no nsia bremu kase ye bo free hot bite so edi besie no ye de opem na fe no waso afidi a mampane ndwandramani mahama wodi atodwa kire se yenya wura July bosumi mu ade edi kan ka ye Republic Day no eyo man nyina da ye yesi ho ebo mpaye sanso ana wodi aba ya wochrosa enai mebosum de dikan eno so aya fofida ewo my Ghana emu na se ya fofida ewo my Ghana mu dia ene na wo man korona no wonu ma ehwesra adom so wo maso afofram wonu masai asante mantemu posi adwumako no anso abamane ya wochrosa nyina hini ne asi ho ma nipa baako ahwere ne nkwa no womba se wo mu di se adwuma ne ya asrafo no wode wo mu ebeba enwumam yebra hore na adrusu na hwe enwumasua so wode atodwa se teacher lansan exams a wo mu ka se wo mbetwam na mom empanimfo mpe bibi nsanan nabi ka were ho ne yeboabo no ye de baba sum ye Facebook messages ye ba ye no ya brani nti ya moso tew emfa emamo na yensoro so amansan so makrofo de bibae Kofi Agyeman Black Man ye da wase papa Bulazio ana Bulazio yo ye da se nana kwa mo aboaten baba mahama oboase ana fei Ajudi nana Kofi Jomo ana Daniel Eshon one so be by Positive Change Medina ana afei set Antobam David yadase Felix Ajakum Bekwen one so be by Clifford Jaita Wia Franco say krono ano yada munyina mo aseda wase ye gina we so
na ya sɔre enkonya so na fei dwumadie foforo yɛ to so no aba asofo ba mu ya na no me yɛtena ase me Akosua Kodie boaten mene Triple A man ejape Apam Dadaa na mom efa yiko 100.9 Kumase Sompa 93.1 Santimantemu na hinkuru Kumase hwa ehwada braka eno akure ya fa Paris Adamfopa radio eno ye France ya ena efe Sompa 101.1 Takwa Sompa 101.3 Doma Sompa 103.3 eno ye Takra de na Sompa 106.1 ye Techima Bono Easter hinkuru Sompa 90.7 ye Nkransa Sompa 98.9 Ebuna hinkuru sunwaye eno achi YouTube ho ne yegina ho Sompa FM live ye ntenkoda Sompa 106.5 FM Accra eno ye Facebook decoder no so babia FM stations wo no ne ye ho tune in nko abenya yen www.sompaonline.com ho nsemi nyina ya bone boa e de akwa kogu ho a obenya bi akenkan ye de wusie ye dan ye hotia waba na nkai bo wa apono so ye de ama ewia third service etua